ne so na afiye fe ye ne yenhwensem foforo emu na wasagefo amotio ipenyo otosumie no eye Okyenhene make say hemfo nkuno bi ya wo ewo Akyem Abuakwa traditional area ene wapeja wo mudi bremu no de foto ama wo mo center wanta we bi ekoso mo ntamu bi ya ne no mo hwe na wo mo nsiesie de be ya mpuntio e be fa ne ntuma pefra wo mdo ne so Okyenhene wasagefo amotio for penny edi ato ahemfo nkuma ne akese a ewo ne mpesua so anim se wonfa won dibra wodi ama wo mu emu ama mpuntu emra hwese asase ho ntokwa ene ahensem de onyimfiri mu kura esanse dibra wodi ama wo mu timopo etachira ne se wodi wonim de bebo ama manfo asetere mu etimi etumpon dibra so initiation ya Omari esa. Yeah. No one. One player who is decided. Yeah. And wachi ohina sisi wono ena ebehwe chire ewache masua ba barema ohine mante ene Adom Kasee twetwe nkomo a wo hyebo se wono ne mpadinfo beka abom de mpuntu aba mpeja oda mamene de enye mahuwahuwa menko mahuwahuwa mamene me manga suaba kan bi no obo suaba din foforo bi na ne ya me mabaso de metrimpo na madwe nyina nse suaba betumpon ne beka ochima ne beboa Ghana manso amana kosoro titiro ni school ene niema basa no ebetwam ne de nkabom ama Ghana no Ochima ne suaba man